Abusia pramo to baby a wo bia ya mo ahamo akwa babra so mamuni amawdo bi so nsam a abusia ya keka de ase ne ya ba ne de ba besomo nsam no edoso awie na poso eni si ade mo kase oba pani a mampani na nado dan kwakufu ado abone din nsam na sojafo no so no no mo nyini ntum no nkoyo my god ya tantene ne ho nsensam so no awie ya mrasojafo na transem mrasojafie mu a wo mo edoso no na kwakuzi se ni ye be kom mrasojafie mu no ya kwakwe de ekoso pa adwumayefo a wo kwoto na wode wona de nyina gu fam sa akatua semti no wo kwa adwuma biem no panifo abam se adawroma onto wo boase abusuan pipi amanyoko na nra ha no mo de batu dwase no mu bie nkrata mu ato wonum woni ye pe president e de wan pipi amanyoko ne di mu nyina enkofa nkrata ya tesa no pe ya Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia edombi akofa nkrata de amano na yewura boache ja akoso no edombi akofa nkrata e de amano ye bekwa pipi amanyoko atena ye kese e won krapompone mantamo na yakwa kohwede ekoso ho Makranso awo asante mantama sunyan akwante poso no akwamukafo akromfo abramfo tu etuo kwa akrono bono waka wo hu biem ewo ho abuso ya tete samra nchare maba wa bia wo kofori abonte so afa prime bi se wo mo ti esimontre so no mo ayeye kire na awie ya de tete ne sahemfo a ewo kofori apu mantamo abam sadwobre o ebranche ntwi break yansa no mo edin komo bi wo bia o mo gidie se enche bia contractors ba begino makwan so no mo etwa so wata de amawunum Kotoko aye brono a ewo asante mantem kropon kumase so amenchemu haye efie bi ase senti ase ye no yadimu amanebo ebremo na book bi so ho abasem ne director general wada National Council for Curriculum and Assessment no ababonte chese sa book no wontimi ni ho adanse bia oni mo kokko ye ene tirimu pa wo mo ede ye sa book no ye beko na ye ne no edi nkomo kakra yadiani ebechirem ewo ahafoano South East na eho abraho samu ekoso no anodene ebinum eni emfaso a ewo enwumasuam classroom eno de adane sepeten abusia weni afufro pini akekese ne se kase ababi a wo bia na wiye ba ne de aba besom wo asera piesi asedema rampemasi do yemfa ema abe heba clinic ma mi abe se babi a wo bia yade no adokro wo no wo modin wakokase bia wo bo yade so wa mo yade so eno tinyade a wo beko ho yade bia teti wo bia ma mi abe se wiye watrase o tano so apatrapa new side junction hono mo kono fa bibido enka na yade ne enwane open internet na de adwuma so de adwuma ofie se ode kobo na adwuma anase bia kra de open ba ku o mo de nantenante a ne nyina cloud internet Ghana and ye kan for de amawo o mo kumase eye tech top high hono a Love FM opposite hono no mo butu and so what say back clinic say en kan kire say ye dompe mo adwuma stroke num ene dompe na emu eye tutu a mesro nko ba bia say eye so what he back clinic ya ye wo ohwim school junction hono mo a barakese kwantempono so eho ene butu a ye se bra nyemfa bibidro enkan na yade ne enwane future life smart food ye see your food is your medicine is your food de aduane a ebebie wuntirinum ama mo gene de fusane ye diama na de bia ye pe kwatenten ede apo beba ni peduanim unya future life a ene bedi wasem ede ama wo na Tabita clinic so se watena se prostate cancer pa bema prostate no ojonso ne mu apamie no ojonso otiya wom ojonso na jonso no encheda maye ba sopesem no a mesrewa for ne echre Tabita clinic ne yensa yade diabetes no nyina wo mo eye ho adwuma wo mo na aso ya sinema wi ba bia wo bia ne yetimi aba ne ya ba besom mirede na ya obo amale bia boga ewi mene o se ya abuaje o foriso ya nye pre na fe nsam no mobro don twa yentutu na asra ne abasan fam ye de mo hyase de frame raspe fim na no na Ghana ye panimpa wo hwe atentene ne ho nsensam justice kwasi eni yebo na no ukode ya etwamu na osomo de besomo maye wode ekwawieye na gese Ghana ya mamra constitution amamra ne nchama no se de esi kiremu no wo be chief justice ya ene watena se amana broso kra no wonya mfie
mfie edioson 70 years ya na ode wadwuma akwawieye na akwaje wa home na nipa foforo aba beto adwuma no so na nanu wukwada ya me bosome de toso aduonu nan na Ghana Chief Justice Papa Kwesi ene yeboa onya 70 years odi ni birthday wode na adwuma to honum de akwawieye na amsoma mampani na nadodan kwakufuado no wadi kan aboma me Gertrude eye tokunu din sesemra so dwafo no doso no na se fini keka wabia ne ho a wo ma anyine ntumwe na onkosi Chief Justice awokwa akwaje na home Kwesi ene yeboa anamo ene na Ghana mra so dwafo na tenase a mami wo mo edoso no ebusebusa ne nsema toto na no na fini keka wabia ne ho a se de mampani na nadodan kwakufuado abone din no wo ma agyina tum ama no akwakoye adwuma nene ensembusa wo mu busebusa mami no a ena de Kwesi bro ne kan se contempt of court a eya ne de ayira manfo apampam no maso yesie bi kodi dam ene de no ena emra sojafo ne bi busa ne se wonyini se ba bi o my God ya ba bedu sese no enka ho behia se saade ne be yi de afri yamram na ya ma ho kwan ama obi a ache na dwene e wa judge fo musu ene o mo ban ene o madwuma wo mo eye ho na se ne eye Chief Justice ayabo ne din ma me Gertrude Tokono esi eyi anofa ye enie the nominee. Just a follow-up. Assuming a citizen comments on a particular ruling from the Supreme Court and uses a word like an unsound reasoning, would you consider that an insult or the view of that citizen? If a citizen describes a ruling from a Supreme Court as an unsound reasoning, will you consider that as an insult or an opinion of the citizen? Very often within the legal rhetoric, we use the expression sound and unsound. And so I would not. Yes. Honorable Bema. Thank you very much. Thank you very much, Mr. Speaker. Your Ladyship, congratulations. Thank you very much. I see that for your CV, made ready for judgment. There have been several reforms. As we speak now, we have 3 centers for production of appeal records, 3 central points. Every registry, of course, has a duty to produce appeal records. Every process in the judicial delivery system is guided by law, is guided by rules, and is guided by fundamental rules such as the natural justice rules. And therefore, in creating any reforms, one has to be mindful of the fact that every party has to receive notice. Every party has to be heard. And these are some of the reasons for the horrific delays that sometimes we encounter. What I would do, or what I intend to do in consultation with all my stakeholders, is to invest in practice directions, practice manuals, standard operating manuals or practices that registrars and other court staff have to comply with within time. Of course, always hedged by law. I think that sometimes we leave too much to parties because the process belongs to parties. But we have to compel parties also to move their cases along. Otherwise, we get the brunt of the criticism. Thank you. Abusia we Chief Justice Amampani na nadodan kwakufuado abone din samra so jafo no so no ne fi ene nkeka bia ne ho a wo ma agina tuma ma na kwakosi ye papa Kwesi ene yeboa anemo na se ye mo kase wotemra so jafie mamra so jafie abegyafo edoso no omo etwa so a egusu a ya ekoso a ensembusa no omu yi ne wanwan na ono so eyi ano ye ni edi ekirebusia de bi frato bia no yemfa enkameme ewo ne vete no Ebaya den ebaya nwanwa se odwumani bosume beso no wakatua enso akwakokam na empo enwanam bia ebo ho allowance ne so no na no so akwakokam eyesa na akoye asemkase pa se de ebaya obi a woye adwuma kura betumi atua ne beso fees ana se chop money kura bode ebema ne ba Ghana fo nyina animsem se wona woye adwuma wo koto na sentem ozi enwanam ene o makatua asem binti no omo de omo enkrata nyina agufom ne omo nade se adwuma no onye biem
dwumadie adawroma empanifo wo no eye adwuma okoto enei one jusak fo no adi nkomo na o masem nyina ene se empanifo abam enu tino sabre strike ni nyina wo mfa emra form enu ti Ministry of Finance ene one panifo esi konwa 31st May ya na omo aka ho asem se de be ya wo munwanam ene o makatu asem nyina da empanifo ebesom na wo matua amana ye kama yensem tro ni kwame wredu wone ye toa amane bono eso kwame otimi ka me mo ha Obo Madio so abinya. Sabre diensam ena akosi jusakfo no. Ofo mame ne wase sabre a me kase ya bla wo dia tudwai. Se oba se dia oman mu ye court adwuma yefo bufu abashi omumu kire se wo munwema ana se tefa kakra bi a omo pe fira ba ho dia so anwema so a omo nsa enka ye no anu nam so ma enene na anu a omo strike ana se omo efitra omo tena bra omo konkoye adwuma anu omo dini omo gusua omo ewo efie ofo na we kan wan na anu nie and that's me bo na me ko court wo na say circuit court high court and appeal court na ofo obie ni hono ma me ka say oho ukọ hono ma wo ma obehu wo ho eye wo ma ti security for mo ti gate ano omo na ukọ hono ma ukọ akoto wo so omo ti hono mo na anu mu no anopai ye ya dwin se nkebe ni ehu wo mo nsusu wo mo do ma sem baaye ana wo ma sem hono mo a nke bia wo mo nso ebe na omo wa bedi o masem obi wa ma ni ahye ndese ne ana nrampu a court ko efie ana nke bia oba ofo enura ene ne nyina no ayade a kosukwemu na amanfo ba do ma baso ni nyina ne se the only se court for no strike na se adwumayfo mo ye adwuma wo atemu ahye ne eko strike no obo modin abedi ho ma ne se security for mo no na mbogbo mu no ma chere se uba hai wangu ze ko nya bo ha prunya ya tutum ni nyina chere se adwumayfo ha no ombu afunti ana se omo eko strike edge ni mebi aba ho no omo san kan he de ye ntumi nkyere da crop ba unless be a aban no awie omo hyehyɛ a omo de ma omo ti bedu ho no ma de omo an se security for no na be amane de wasan wachi akọ ofo no de ma bi no mu eba ho no se so mbedu ho no ma no omo pese omo hunu se court no eye no krese bia na omo kọ strike am pese se obi ho no ma ye se ndase wo mra se wa fanani ama mehwe aban maninya ya enti so wa fanani ama mehwe no na adwin se ono a kyerefie no de wate no wa fansara bia na asem no nya no kure nti obedu ho no se ja okonya amane no yem de nti de na mso do no ma na wa baba so ho ade kro nti wona a woni na security fo ane ibabu amane se jadane dane so nya mpenifo maye nti wa bai kwa na obekọ fie nti anu na ekoso asabre ye hwe se bia mpenifo ebe niwa beto akwam ye ni se hu ebe ene etwemu de china ye weekend ene ni kwesi de nyina no jora de ilu se ehye be tumi ato akwan so me bia omotumi aba be adwuma ma wona won nsem ho so etumi anyam kwan aka kam nsem afo kwame wanyu obia wo ye pani wo court obia ne enkomodie no ye de besi ha ya na ya hwe ebra panifo se wone wo mo ebesi nkonwa na enwanam ani sikai omatumi atomom ade ama wo mo yesem choni kwame wredu ena na mane bo awode efiri abankesiem court kumase striker wo mokọ no wokoye wo bia ni ho adwumayefo wo bia ankasa eni ho ena ompo wo mo ensem ho no wo bia ba no de nani ebabo ho anu wokọ esanse abanyama ne enti bra ye de ahye no oba na se wa mama mahwe na se court ekọchiwa no anhwe yi a na ekira nkono ho ekọ akwa kire ano so akoye asem foforo ya famu free court nsensemi ho na ya famu kwa MPP amanyuku na tena yekese won krapompene mantamo sane eyemani musam deda no enra na yede to manim sem MPP amanyuku ne krata aba bonten se run mo a wo mo ani abrese krodom na ne bedi enso jankasa mirkradi o mana nane a wo mo president yede won MPP amanyuku ne dim no wo mo ebien krata mu ato wo mo so bibia emefan krata free ne ede kosi odonfo ya adoma June bosome ne da etoso aduonu 9 24th June na ye ede twato a obibia betima ba be fankrata na ena no pay ena ntete abetoso mpefe mensentwefa pronso chese ejam pipi amanyuko mpanimfo Justin Kodia Frempon a wa twetwofo pane de man pipi amanyuko no wakwako bi office ya se ne da ne da wa ye no woto no mo eye adwuma won kohwe a edom anim die yesi e from friends we kra de Baumia fan club for no manim die ademo
pede a omo so amate sem pipi amanyo companyfo bi nkrata mo so omo pe president adie me fan krata enti omo asimu pam aba be fan krata no e de ama vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na aba be pre eye MPP amanyo ku na akunya ne bi na chairman Eric Kwabena Twumasi Ankra ya dodo na asarma ne se chairman akoko a wono ene ye president ya woda eye Bawumia fan club ano ene ne odi domo anim amomoko MPP amanyo ku na tena ye kese a wan club pumpure mantamo no moko fan krata e de ma Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na chairman akoko sana dodo na de frɛ no echeche nsemu e de kyerɛ ye ne nti a eno mo ankasa to omobotom ayi 500 million 50,000 Ghana cedis e de akwakoto forms e de ama Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia ne fan club no ye na ya adwense e be pick form no e de ama yewura Bawumia ye ni Bawumia nanti almost 10 good years ni emra oba ya na ye te fan club no didi na chi enti ye hwɛ nyuma papa ne ye na ho brase ne kasa ne bibia kyerɛ sɛ ɔwɔ sɛ Bawumia fan club fo no yɛtumi ye bibi hwɛ ne nimonyam enti ye ba ya na kyerɛ sɛ yɛkɔ tua bank yi na wie ye secretary nyakopo bo no dura e be pick form no ne de akɔma no Jubilee House ne ye sɛ Bawumia fan club fo a pick form no de ama no ye pɛ papa no ye pɛ so o ye kyerɛ sɛ mi hu ne yenye saa ye be so me ayi no so a the same thing ene ye ba be tua sika no e de ama no ye pɛ ne sɛ obetu franka ama MPP na obeye president e wo Ghana enu kan papa yi so mu bia gate ni my franka 5 o'clock na nke wa Absafo we aye chairman Eric Kwabena Twumasi Ankra oba santimantama say ne mpotemu a yedi adodo na de frɛ no aye chairman akoko wono ene national chairman e de ma Bawumia fan club ene ne wadi domo anim amomakwa fan krata kutua 500 million 50,000 Ghana cedis e de akwa fan krata e de ama vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na ekonima binom supporters ya womo ewo Bawumia fan club kunum a womo ko ho no mu bie ene Sompa FM nsɛmtwɛfo edi nkomo ewo party office ho yes in a form we cool na ye hu sɛ MPP ɔno no betimi edi enim na 2025 no mbra betena konyan so ɔno no betimi aboaye ye bebre o mi sɛ mi free north ni fi tamale na me bae no ye hu sɛ no for ne bi wo ha ye ne bi ahyehyehye sɛ makanshi MP school ko baba me ha me hu se wumnya wani a wututumi be nim baba en betena ba mu ye adwuma magana enti no fofo sesi yes ya aboaboso se ba me atumi ba ye president of Ghana dia na no fo ye ko school na ye nsusu ye medi Ghana so ne nsu ye magana engine yie enu nti na e wo ha no pe die nti a ye ba group ya hu so ma hye ntale o ho aye fefefe the friend it is possible for Bawumia ye do Bawumia bebre sa group ye ya me ameka say me na me da sa group na no a me ye won national bia ba bia e bi wo ho na die nti a ye do papa ni bebre ni say papa ni wa ho brase ne kasa obu opani obu akwala he digital o dia ba na wuti ufie na wa sendi mobile money ama wo maame Abusianti we aye Bawumia fan club supporters ni binum ekuma ni binum na ye ne omo edi nkomo ye nua kodwo bafo ene omo di nkomo a na omo echeche nsemu ne ntia omo a etietie sika kozi ayi akwabisi na kai mi tutu susu tietie sika kakra omo enya 50,000 Ghana cedis 500 million ene omo edi akwakọ fan krata edi ama vice president Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia na busia enanya Vice President nko ene kofa nkrata ewo NPP headquarters wonum yewura boache jakon wono soso nani abede ene ni bidi enso janka samiri krade wanane a wosre twa ene ne yesa ine fo NPP amanyuku num so munya ne mugidie no mo enfatumi ma no na oni party nanim enfo mo 2024 no ele betima break 8 no ede ama NPP amanyuku no na yewura boache jakon ne wono soso no edom ekofa nkrata edema no na edom ekofa ye no yewura okwampa ajiman ena eye kasamafo edema yewura boache jakon the campaign team no wono soso echeche nsemu sei ede chenye nti a uru boache jakon fi se e wo se twa ne se ine for the tumi ma no di MPP party nanim na esese enne impenifo eko nya ginae eba ye na ese enne no ye bomodin ase
yɛbɛbie ɛkwan ama mpanimfo a ɔmo sɛ ɛfata wa kukuduro na sɛbe ɔmo nyansa ne ɔmo nimdeɛ nso emu dɔ a ɔsono a ɛwɔ hɔ nom no obetumi atena ɔsono n'akyi na ma nkunimdie kɛseɛ a yɛhwehwɛ ɛyɛ 2024 no atimi abam ɛnɛ ana yɛbi akwanya kɛseɛ ndi ama yɛ na wohwɛ a yɛ papa ɔno abobo akyɛ gya ako ɛnyɛ nnɛ ana ɔba aba bɛsɔ ahwɛ wobɛkae legon papa yi ɛbaa mu nanso party adehyeɛ osia ahemfoɔ ɛka kyerɛ ne sɛ dabi sɛ bere deɛ yɛnim o enti bɔmmɔden akɔ na san bra ɔno nso otie na asopam ɛkɔɛ na ɔkɔɛ nso no ɔmo san ka kyerɛ sɛ wokɔ a ɛnkɔten na mmom bra na bɛbɛyɛ party no mu adwuma sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛhunu wo yie ama yɛnam baabi a wahu sɛ meyɛ amansɛnnie Abusafo pani okwampa ajiman ene kasa edema yewura boachi ejako ne campaign no ntiene wono soso ekoye dom koye ekofa nkrata edema no nyina eye MPP amanyuku no president ya sisi apedi akunya na ba beto no mo na apedi aba ho ena manfo ahyase efom krata wo party office no no abusu ni de akire de befrato bia no yemfa enkamemo na nsantemwa na by election ekoso ewo kumawu eko na wieye na ensemu ekoso ene se omanfo no ebi efiri wosukokroko amanyoko nim ene esikatua ne nyoma bia wode mema omanfo no ne sa enti ene omanfo gina so na woto aba no ede ema MPP de wogina ho ede ma no na enomu ena National Democratic Congress Central Region fifi mantemu dwamtania wo ho ede ma wo mo ene Professor Richard Kofi Asiedu na sem wa waka nyina ne se oba asen of by election edaho a wonye nhwe ha entra ho ene party executives enhwe ema wo mo emetwa fufuo eviri wo motiko emfa mewura wo monum de ekwo ewo kumawu no wo mo nya nhwe ha ema wo mo emma mesisi wo mo wodansem wo nyina din wa bra fifi mantemu party office wo Cape Coast woni esamtrofo etwetwen enkomo as region no central region no MPP for yen actravers on nam na workers what the kumewu nsem no the ba asenof but me any region executives any asenof constituency executive ye share regional officer say nioma wokoye wo kumewu na me ho bi no ye makwan nde na makwan wo kina na ensi wo central region they say social media ye be pu obi say na wo ye na ekono yen strategies na submarine na ye be kire won say sa sabi sikacheche na wo cheche na me gina ha wo cheche bi no wo pu nkofo na wo ye nioma emfata no central region so wo the baha you meet them good for good. As a region say we are one of the most youngest executives in this region. We yen gina obi metete yen fa hodie so. Nti unim say o ba central jaba election. Bra na mo o try any other means yen region executives yen national unye ne open. Nti one ni eko MPP for ho. Say what we use sika the influence delegate yen be use wisdom to win the conscience of the people. Yen nim say as enough yet to abawie MP yen asomdwe da. Ne common fund so yes MP's common fund or the board development in enough. One fair man that. Sasika when you name say MP for Kabuano, or better chairman for enough. As enough I would say Sikane ba what the mamma MP's common fund they say the year Jumano and what Kabuano what the mamma. This can Namusu margin and fentro. As enough young puntu. And yenda Moma declare say only MP didn't fee parliamentary list mono and Namucha road as enough. Kumeuba election. What do you church or Kwan ye no makaka? When you election for so much in area about as enough. That's enough for Muntie, no dear Kumano, the same thing what they about as enough. When you are to abandon we now we need no a sound machine. What Jamjani ama National Democratic Congress NDC chiniye ama nyoko fifi mantemu Professor Richard Kofi Asiedu ene yekotie ye no. Abusia yemfamu fra manyosemu na yemfamu ko ngomasuamu kakra na National Council for Curriculum and Assessment etwanitia from se na campaign for babonte kire se ngoma bi aba abonte a eno na chesese Ghana man obi etutu na srani abase de ho nkomo se sese de Christosum anase yesom na manfo
besi o manofia de esi ho de twitwiri fom aguna ni masese ya na se de ade ya chese de enkwada nkete a also mu ko school ekokosua de no ngoma ye twotwo de ama wurum no enya de a eye nika enya de beboa ama eye chese nyamesom kra na se eye tusisa na sa enam so opening pa woda naka no Professor Edward Apia ena no pay omahene yadubuache na watenase a oma wiase nyina ache wade ache bi adwumadie so na otweme papa ne kodi nkomokobisan se olumai na mo na makwa akwaje sa nwoma yatomu ana no wachese bo omo ntimi ni hu adanse wono omo chochoro book no womo aka choro mo so omo nkotwe book no ensan enya de a womo ebaji book na tumu ama yede akwa cheche nkwada de ewe yesuku sahudu num enti omo na kafo de enya de a wombetimi edi book no hu adanse ebise omo nyentumu kwambia so history and portion the extra a quite a far so and that on my and this and a curriculum or you may be a deal with that. It's all kinds of be that. Well, yeah, book no portion now. If you have the whole ever, then yes, I have the idea. In this moment, a show woman or near a year, the choir, a year of every Christian song by and I would be any Christian song of one song and by a Muslim song. That side of the kept up and I have one back. Now, in here, yes, a woman say woman but Sompa I said yeah fire over and she look from the guy no fire pathway I said that portion you put and a man or some before level and secondary level graduation level and she level yeah level then I'll be about what children is them out. And she get share the woman is given. And never the account of the seven over. And a first one said the original final one is the almost I don't know how it happened. And then the book was updated in 2019. Abusia we Professor Edward Apia we Director General at the National Council for Curriculum and Assessment from say Naka. Abrahu Samoa a free man so Sunyani Aquantepo so Eban said Akrofo Abrafu wadi etwo ekwa akronobo ayoma de no biem na sika wo mo agye no enye asam keto akra yensentro ni Ebeneza usu ansa ewo ho a wadi mu amanebo ede ebre yen Ebeneza wotemeka memo ha Mejo so pani yesi akrofo no omasa ayoma de ni biem yasam keto akra emu amanebo ne sai medase said the wedding kind awai asem any ediacheti for no sa pepepe enetie eno ada mawfo bi mo mu mankan so anti asem de kra ni nyina ko ba se akonfirm amofo amagidoi wo matimi ababa be bo mankan so kro bi aye fe no beposo na beposo no ufiri kwa mankan so no emu ngokra na bia potia wo bu bo ye ne ye beposo ene mankan so ufiri whole tools ka craving about ama kwan etimi ase kra enya asempito whole na esa confirm amofue wo mutimi ebedi wo mudwuma na ahometi se be wo mu ne se akwantufu no mu wokai no mu die sabra mu ka se wo mu do wo ahina je ne ka se wo mu sika bubu anwa akonfirm amofue etimi agye afiri wo mu nsam nya asempito akra na bi mu 500 million bi mu su be 100 million ya de se wo matimi agye a sesi ameno ka se akwakwa hometisem edema manfo bi ma wo mu yusu sa ekwan no na enu adana no akonfo etimi ye adwuma pate se nya baabi baako ebo mu susu etimi eye adwuma yi omutimi robo baabi mienu asese ameno kase no akwakwa ya hometisem pa na manfo bi mo mu manka so ne mpota mu gusa se anokosem akonfo ma mo ye fo adwuma ye omu ye enti aso aposifo a wo mu manka so ne mpota mo bo mu hunu ya na sense aban etimi aboa aye bi aboa the FBU for CBE edi abaho
motor K so I was a approach for you to edible petrol or potable so wo matimi dia ba na so no saka si ni friends sa MBU nyina na ya de say wo mu ofia wo mutimi nkonko bo manfo ho ban eno na nam so manfo bi no mo dia adesede eto approach for company for mu asantema tamani say adawro ma wiedu say sa MBU na afi so no policy for wo mu do ma ba begu manka so no wo mu nya bi mu asede be ya akonfo ma mo yefo mu to manfo ho so sa e wo sa epemu no e betimi abase kra say I saw antikwa e be ba from kaka say akonfo ma mo yefo e di manfo ni papa na wo mu ti se me wo mu say enye se anopa na se enye se enyume no mutimi be bokro no wo mutimi be bokro no ewo before say awia e na aso so anopa dia dia exa dwere kwa na se awia no mo be bo no mutimi sa ye manfo bi no a wo mu etu kwan no enye do pa asanse ewo kwa no ma se manfo bi no mo wo kwa na ebi mutimi ni ma de bi dida ne ade eti akwa ya ho metesem dia ma manfo a wo mu ofo mu se adaworo ma wo mu nya bi mu ase de be ya akonso ma manfo adwuma ekoso wo pomo no asie ebe brasa na ebe tukura afisa pomo ebe ma manfo mu susu yusu kwa ya free kumase ekoso nya no susu eho ato mu ewa sa epomo ho. Okay, Ebenezer Sabre etuo anka obia. Sabra mu ka say di etuo anka obia na emumu sika na afi susu edapade a akonfama moyefo ldie no na akwakọ ya hote Sompa ava politifo afi no masa se so ye hwemu na no na nam so a mu susu chese se bi manfo si ngwabu mu ho no apolitifo enye bibi mu ana so mu no so se de be yo mu betimi atimi abo ban pa wo ho ye na awawasamba kwa ne wo prese wo bia ohuru kwan a wo manfo bi no mu fa so e wo ho no ebe mo okoro no se wo shekas na bana na akonfama moyefo yi etimi gina sa ka no operate wo mu no express prefer say obi wo mu a no ye friends I say interview echebi a go na feed information dem ma wo mu a no mu gina kwan ni mu ho no a wo mutimi di sima kakra bi timi ro mu wo je sika twitwi di wo de ko no ne te say yakwa kwa say wo manfo no wo so etimi ma wo mu so wo bambo no mu eti sabri amro ka say de amanfo stress aposifo emma wo mo so se be ya wo betimi aboban e wo pomu ho. Okay, enti yehwe na aposifo enya wo mu adwuma yebeda Ebenezer Usu ansa ase ono ene yamane bofo a ofre ede efri mankran so sunwane akwamu kafo akrofo abramfo di tuo kwa akro no bo enye do a wo mo akwa ye dwadifo e ma gye wo musika no eno tie nsra aposifo se wo mo hwe na nipa bonfo yes ade we yebetumi ache wo mo. Amusu eguso e ka mo se Sompa 93.1 FM ye wi apram to breka se ana nsa no ba bia wo bia na eguso a ye de mamo style bia no wadwenche no nsusu obetime dia ba bekan ho wabra wo kan we social media ye platforms ahodo ne nyina so ko Facebook wa Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM na YouTube Sompa TV Ghana Sompa TV Ghana wadwenche no nsusu ye wo de bia ho no mabusu eguso ye beka se no mamo no ye bekan kai ede amamo sauti enka osunyan gosonum ene domane brekum ne manim chese nkronkro ahodo ne nyina wo bno mantem no mu a aha Sompa 98.9 FM Sompa 98.9 FM and I'll call a techiman and Kransa and then a Kentampan and Mkwadwa a Sompa 90.7 FM Sompa 90.7 FM Adama and a way Yakasi and a Sentinel Edge baby Oba Santamantamasia a Sompa 93.1 FM Sompa 93.1 FM Yentuakasena Sumamo na Informo and Kwapum Dinamo na ene what to the say World Menstrual Hygiene Day. A man say Kabumko United Nations and Penifona. A yes, one more sa infam modewro. Titruni mama yanwa afe eno mo babebu o munsano. Sino besia dada ni amafa. Sino besia yo money amafa no. Yen shasie na yemfa encheche wuno sa. And I'm some do any chair afa no Southwest about on pesia so. E was santimanta masia. Dr. Penny Oshapum didn't so atrokrata and their command DC so was Srenwada. Ye sanitary party amwase ya mane de momono se ne bo asie wihuri e wa hafano ne mpotem no obesre DC se onfa no hunyim na niema emra fom kakra nyesa ye mama ya no ebe den e de amawunum Dr. Ruben Bejra ebi ohokra free mfie du mie no a ko mfie eduana na etwiri eno yebu yensa nsa buo no eye obo ade no nhihye a wo de abo ema
sɛ saa nsa buo no ni hɔ a anka mansa nyina yɛ ase bɛhye ne nso ɛma wɔ ha bebree titiro ɛmayewa a wɔnom ɛwɔ ebibire mu ha ɛne aman ahoro so no ɔmo wɔ ha bebree sɛ obu wɔn sa ɛma bebree ɛnni sika a wɔde tɔ ade a yɛde siesie ho yɛ sanitary pass ɛne nti na yɛdi saa afidi da no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a amayɔfoɔ ɛne obi biara wɔ bi otumi ka bi ɛwɔ baabiara no obɛtumi aboa na aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛmansa buo ho nhyehyɛ bi biribi a ɛbɛtumi aboa na wɔmotumi anya kokoduro na wɔmotumi ebu nsa na ɛtumi aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi akɔ so aboa dwumadi akɔ so wɔ ɔman no mu no ɛbɛtumi akɔ so nti yɛbɔ tae no sɛ yɛbɔ dehoro akyerɛ stakeholders titiri deɛ yɛpɛ ne sɛ sika a ɛyɛ ɛto a ɛda sanitary pass so wɔ yɛ man mu no ɛdɔɔso nti no bɔɔden nti wɔn te so ma yɛn na so wɔn nyi ɛtoɔ no firi hɔ koraa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a awofoɔ bɛtumi atɔ bi ama yɛn mma ɛno na aboa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔn bɛtumi anya wɔn fa ho. Abusia Dr. Ruben Bedra na ye Dr. Penny or help him dinner so ewo afano Southwest abaton pesua so asantama say ene yete se wo sun e de kyerem penim for sanitary pad no ne bo no ba bi ekeka kono wo mo enfo mo nyim na DC your war afano Southwest honorable Joseph Rimpo Bonsu eso so eje nkrata no eda na sehye ne bo se ombetu ho na mo de ama emaya no the musika no mesra hagende and then I celebrate the whole world and then so this so almost celebrate come na no pen of don petition aba said the bay aba be a to da sanitary pad so ama the bona for ma nkran so make so bi nkran mi my teacher ni na me amenim nkran no how ya no mu so your mom do adolescent age a wo menstruate no obo an wo frequently to sanitary pad ma no itrom gu su local ones be that's one na mom ha nyene kai no so ever for nti na this petition aba no so yes mom mo say the document bia ekia beto so ya da koma adia ko appropriate courters so the be ya so betuma boa na yetme yi sa taxes da so no afi so amana timi aba for mama ye so the be ya yankran so betimi ha for no do so man down period asia osa gbedi no bo ma ban kwantimi ne osa ampakwa so tue bambu this assembly yes ye boy modern say betimi aboa ti ankran bi omsum sembo bi no so omsum aboa mansie no so the be ya president pad omi bi be so betimi da ko school so mu ama nkwan so ne bia yusu DC your war for North Southwest abaton pesua so asantama se honorable Joseph Rimpo Bonsu ene yete ne nken yana so agina san konam na menstrual hygiene day said ye beya e ma se wokọ afikyire obesi asiesie wo mo ho ene enkane no na eye entomago eno na na amafo frɛ na monsen no eno de sese de atwam ene de sanitary pad eno mu na NDC amanyoko no women's wing de wobobo dom ano ede ma wo mo honorable Charity Gardner ede abetu dwa se ehu behia se sukufo nkoda no ye bema wo mu bi ni a kyerɛ mo kwan ye wo befa so said yo betimi ede asiesie wo mo ho eno ti wa faato no ho so kronketo nyina da obewuram na wa kyerɛkyerɛ saa nyoma we nyina said ye beya emma so ebetumi adi wo mo ho ni said ye wo kan nsɛm no wo da na di ede kyerɛ wo manfo ani ho akohia sɛ ayɛ ma mefo ayɛda ma nui ebe tre bibi nyame adoma ifi otena no ebe call remote areas nkronketwanim e wa half region nye baby abet ya select nkronketwa kra ebe komna ya create awareness amumo ho se dwumadi bi sei na ekoso na ye imprempi ye nyina ye hu ni se nkronketwani mu a edu time a wo se abaya no buni sa sebi ya na ho akoye den munya sanitary pass no mu de aye bimpom enimpo sanitary pass ne nkoko ye be for opportunity ne so na ya educate wo mu the need ehun hia say mo be use sanitary pass fa so dey be ba ama wo ya fa sa akonya no so say NDC regional women's wing ewa hafu ebe ko nkronketo anu mu yentimi nkafa bebia be most of nkronketo anu ebe ko schools ni mu na ya sanitary pass ama wo mu na fe apprentice mu musuansa nduma no emu ema no so no ya ni o makasa afa the same hygienic way na ye kanana ya mumu pad ni bi na mo so ya educate women ye focus much on students no because no they do that time ni 1 week ni na so mo tena few months ni anko school they lose a lot oba ne san so e ha man yen so siem ye hu se no so ka ho bi na
ma sisi a yɛntumi catch up with mɛma na take lead no say we one aspect a yɛde fa so na yɛde educate ma ne say ɛno akyerɛ ɛna wɔsae ɛde to dwa sɛ ɔmampani dada John Dramani Mahama Srem Sejata Badadana Breso no wɔfa to ne ho so sɛ enkoda wɔ kuko sukuu sei no ɛkwan ɔbɛfa so ɔbɛkyerɛ wɔn na wɔn atumi asiesie wɔn ho na empo sanitary padi wɔn a wɔn bi free na wɔn de adi wɔn dwuma no wɔfa to ne ho so na wɔfiti aseɛ na wɔyɔ na yanom ɛbɛfa akonwa yi ɛna wɔn agyae ɛno nti wɔka kyerɛ Ghana man nyinaa sɛ Ghana fo nya John Dramani Mahama mu gidie no ɔto aba ɛsa de manoa sanitary pad sukuu ɛne nkoda nyina no ɔbɛma wɔn bi no mo so e de asiesie wo mo yen NDC for wo ka say baby say na ade nti na yeye bi say e we moja mu dada because o mampani bi ba so na e John Dramani Mahama na ni so ade hunu ba ko ne say obeche sanitary pad ama SS for ene ma ya ni free tamanyo ko bi sorry ATI ni so ade hunu yen ya be mu yen pa ba as a political party we ye piloting egusua eye ni sem repem ne nyankopon ya adom no the nkunima botire ne boy going forward 2024 that initiative na yinya ni so ade hunu no vision na yinya last administration no e be sign the ababa kra no wunya de ne ba asase so it is your sole responsibility say wo be hwa kra no ama na yini edro ni fie so ono so e be tena ne obi nhwe obi die wana abatan no ɛkyerɛ sɛ saa sanitary pad onyame ne nukrani ne toya papa ɛde takora ase ne toya sɛ no ɛwo mama bɛ miensa na sɛ wo top pad we de ma wo mu a wadwen bɛkyerɛ sɛ ade bi akeke ne so ne to ya papa de oboaboa dom ano ema NDC amanyokuo no ahafo region ono abo charity gardener na no disem na yekotie ye fam ntufu sɛ befo bia no hwe ne danfiri afo mantam no mfam nkwapu mantam na ho na entete ya busuya ba beto ya pono so kyerɛ sɛ mranta de maba wa bi sɔre sɛ wo makwan nyina kofodua kru no wo makwan nyina sɛi atete apansam wo ye ne hwie nye ya ekwan anka bia wo de sima kakra bi ne betwa no usi so akai si wo sa zontu wo sa somehane kyerɛ ka no enkopukura ne pese wakwa kodu enam so mo yo madwene sɛ nka gyo mo tie si montene so na ewiase de wankasa wotiri ho a yeyi wa ibone ne wankasa nam ho a na wo si wo de kwa kobodo mpema na dwere gufo mu ntino komo kwa akokasa mo tiri ho na komo aye demonstration o New Japan South no ene New Japan North abaton pesu ya so na enumu a na wiye ya entity abato so mpefem nsem chefa pono so chese na nanom ahemfo a wo mo ewo New Japan potamo no mo afre enkra akrachefo no mranche de mabawa ne so omomra na omahene a owo New Japan da sebre kwaku oti boatia wotoso miensa ene nam ne jase hene so na na twemasi dankwa so afre mranche no asro mo se adwebrɛo omo gusu adi nkomo ewa abemu edi nkomo mpanimfom omo gide wa rehemu so omo nsam no ebeto asopam ama be tutu America ba besisi omo kwanya ewo kofodua bonten so dia ma wunum jase hene ne nsam kakra eni o man to aso a me am de mbebe na ya organize ya no na me am de mani o me anything say ya ka say NDC na e development na wo ga mu nso a yesu mu kra have it picture oko 10 liters bia na okra ya nkra ka tsan nkra kan le fefe adetia whatever it is when you say ba fi mu ahi o say ya have of the road committee then one D, one F. Who now you're responsible for one? The man said, I don't want your party back. Intravenous here only $4 million. Those days, they are investing in intravenous. Abusianti we jasi awo New Japan na matana nkonyansa seso na twemasi dankwa na yete ne nka no gina ne wura da sebre kwaku utibuaten otoso miensa na mu esere mranta ne maba wana so mo nkoma komanto mo yam wo mu di nkomo wa ban mu wo mu gide wa rehemu so mo nsam no mabobɔ so no a ataso pamu a enche bia ba betutu America ba ho no mo na kofodua bonten so makwan wo mo aba be ye dia ma wunum na sa mranta ne maba wakuo no a na nkomo etiesi montene so ayesa oyechire ye from se kofodua development advocate na opani a wakasa de ma wunum eye God's way agodo ninsem enie yenya botoyem jase ne
akasa yen Kofreda development advocates and individual supporters Minia Samuel Adongo Nini team from New Jersey North yeni yen paying for back akasa the cool na yen kwana yedano you paying for bi omoka ye ho mo man say to me now omo the support here say yen ku occupy without violence for New Jersey development yemu bebre ahobo benne ma nana woma ye hia ne se wakan e benya botoyem ye nkwan adwumbe na botoyem ba eni ye nkofo bekasa na ya moma se de nana sie ni na megidi se omo so de beye asem ahia Abusuanti weye eye abrantie God's way agbodo wono ene ye kasama for na second for e de mamrantie ma ba waku a e wokufodua bonte so poema ntemo kofodua development advocate ena na order na mase se omo ye so mutu sa no moyi na na matutu America no ma ba behia no mo edi nkoma eja wo mani de kwan se ene papa bi be frechiri abanto muguso a e bom pempen eni da kwan e hwese ne papa ne be basa amade a ene ene omutisim so chene chuboye no womo ede hihye so anyade a nananum ka bebia womo ebeti gira we so ne adaye ho apensu kakra bobo abusua ye ba ensem ne pi ya ka kire Sesia Ghana hade open internet papa eye smooth eye fast bemo ye dia we bia with speed dia eye Cloud Ghana internet and fa ho ne ba bia wo hye say a new site and a rural area Cloud Ghana chow internet ni tuma say demo ani entertainko na ne speed ne so de wo hu ne seso da say dwumem efie ana ba bia wo hia internet bia de and no ane Cloud Ghana internet sa santamemu hanko na wo dia wuni how kra Cloud Ghana na Ghana ha o providing internet connectivity and twitwini mu ntwitwansi a dem say smooth dia wodi ye bia a content term so the mouth say Wi-Fi and hotspot deployment CCTV camera installation IPVT installation ne surveillance digital security locks and a web hosting there Cloud Ghana internet service and kwana endi uhamo and fa ho ne ba bia wo Cloud Ghana e twa utuma say wo demo ani speed ne die esuni seso esu bimba Ghana hada simple Unya how bia you provided 24-hour support demau ye mrantie no wo frɛ ya ne adru ho dadaada o how bia sane atie bia ya son no de amount watumi akoso the internet na digumedie bia wudi bia o pay a chakwan a top high opposite Love FM ye ne kwama rural bank na wo dan baakum frɛ Mr Internet was 0202 699 110 ana 0244601933 ubetumi so send a mail was support@cloudghana.com. Cloud Ghana Internet. The future can't wait. Sompa. Yetwa kasiano so na yediamamo. Abrawo Samuel Sompa kasia beto ya proso enese wode wani echrem ewo kotoko so aminchemu heyeya efie bi ahye na abrawo Samuel ne anopa asi ho no enye asam keto akura yensem troni kwabena jeboa ono enane wona wani kotuamisi no ohwene santemu na wogina ho a efie ehye no wone wo mo atwetwe nkomo yentie no Anopai, yanka binshem, yama mewu achire ya ya ba bediri 1 week. Yet obi fish in the dimi kaya reba. Yeah, but I did come for 5 steps, almost 2 hours in here. No ban. Yeah, ban your fair. Yeah, 4 5 2 hours in here, 5 steps. Like young 5 steps are big sample. I saw to know Kofaba. Obian Ruhanu basis the same rate. Then I did want the matter. Yamin to bet me to Mujano. Yakasia to a memory to a mema. I did 5 service. Serbia will be at a quattro, no friend, no better, what 2 hours in here, 5 service in 2 minutes. See any brand say, you have to swami, black bag. If you and your friend delicious, the fear the giant at all, the fear so much. A dano a 3 and sorry 4 and a giant at 9 a down 9 and they have fire service. You are from over 2 hours in Woman. My Naswamian away. I diamond yes, a normal far.
ba me am me kasa akire ya na me ya de me nya omo am no omo kasa omo so omo na nkwa mu ba me problem ni say MC no me menti ase na djuma wo ye menti ase ade na yesi municipal wo so am ya ambulance nkwa na sia fire service wo say e timamufo no e bua ye no ye the fire service na kwa kwati machia ye mama me politics no fro wo me beka ai yo manya efie wura ye mfa efie wura nto aso efie wura na no pede na ofie ye say me che de mi kura mi hu na kro wo ye si na me wo hada pa ye si ya o me ko tira ku ko furka awo shell hon ana o frem say efie le si da wo je so say na electrical no 4 pie ni me ye ko pra pie ni me ye kra nchere me ye kra 2 years back no ba say edeni so be propose adie wa ha edan ne mu uju so na je say dan na tap for the head obi a proko bi eno ho na try oja ho koi obi ewi obi empra obi aso mpra Abrahosem a efiri so amekotoko efia ehye no Abrahosem ene ese uko Facebook ene YouTube no so a ubehu se die efie no esi ehye no sentia efie no ehye ye de ebesi sabre no ye sheda ehu ye no manfo no bi kura kire se so ami assembly e wo se ka fire service for no ebi e wo ho eno so akoya asem foforo ekwan efie no fa so hye ye de yehu yo na so fire service for emaye ene o manfo ebo o mosobo de obobo asansem wo nyina ano ana says our story what the buyer a D4 for Kwabna David or no any duru her and they were man central Jumano, my who's D4 for Kwabna and central Jumayao. With D4 for Kwabna, one of days, sir. You're so 50 about Drew, to do another editor. A senior reporter, I will take Cassie and we senior reporter. Oh, yes, we are Kwabna, dear. And then editor Kwabna was what about you, Modi for Kwabna? Mamma who says central Jumaya, my dear, why are dear, and somewhere the brewery or D4 for Kwabna, or no, and a dead and same way a buy. I was for Yanada say the ma abe Herba Clinic, Mammy abe say, what's not say, a yes, sexual weakness, Yabema. Oto pafri yam pontembre so besine obi amfa nyinse mese woda oba so so awo no aye den ade ama wo no for ne ekire ma me abe honomo stomach ulcer no ne ye tro hernia wo yi wabra won fa se kanka wo kwaku don suro be ma pese wa ba no wo ma ne wa ana so ma ne so ye pipiripi kama ma me abe be ye ho adwuma de ama e ba ne nam yarewa te se syphilis nom gonorrhea nom a ne nyina otutu ase sickle cell ya amanfo se eni aduro no ma me abe se ne metonchia no nche se edru e honum o ta no so apatrapa new side junction wa friend 0243 345392 0243 345392 cloud internet so pay internet na dia ya adwuma e ofie ye fast e reliable ne bone edafom wo de ye adwuma wa adwumam open yo de benante tutum pasa na nyina cloud internet se fa ho adwuma be hye wonum nsa wo ma e wo kuma se tech ya top high honomo abrosan no akuma uma ura bank wo mu no opposite love FM honomo no mo from 0244 6019 330244 6019 33 na womo enye so what's Herba Clinic so maso matenase na se dompemu adwuma se mututuwo se emu kikawo se emu ya omre ana se mpo stroke na bubu agudam a enko ba bia se what's Herba Clinic na wose odi wane kire ye wo Oshim School Junction ane barakese ehonomo ene ebutu a ye somo anopa awia enwumre anadwo desium se ye fibroid ana se liver no ene ho aka so what's Herba Clinic se bra na ye nya ho adwuma fa ema bema obema na yesi awu entimi nwo entimi nya dwuma wo mo se enu omo emetonchia ene omo ni nkoma wie ya 0243 282629 0243 282629 na fe ya Bolivia Enterprise ya wamo edi Future Life Smart Food abadwa so wamo aduane na sese ye didie na aboaye amaye nkwa no aware wasasi so edi amaye ewiase no he ye prenkwa tenten na Nyankopon de maye ne a ye nyina no he apobeba ni paduane mu apobemu a enye de bia na ye aduro enye de bia ena ye aduro sem etoda waduane a wudie no ena be ye waduro na undro no so ababe waduane so tiase yes your food is your medicine is your food he nkwan ubenya ne ye na de bia wakwaba udi aduane papa ne aduane papa enuane nro wom ye bebo ni padua no ye Future Life Smart Food yo ma hodo benum your Future Life Zero your high protein wo ho your Mortabella your smart fiber and your life oat wo no mo a ne nyina sa
unya bia eyama bia so wanyini so ya kwada so ya brewa so ya kokora eyama papa o diabetes o pressure o sisi yade etoda ne be bi nanam body ne ho a ya ne yede kwa akɔhye beye ni ade no unya future life we be bo pa from 0246 010150 0246 010150 na one more anyone in komo Tabita Clinic also men can just bema say prostate cancer and they go animasie o Johnson no bema o Johnson na mu apa mienu no a wadwen o say yes o Johnson na o Johnson mu pa mienu a o be wonta for masa wo yare pa na fo ni kire Tabita Clinic na yemo wo de o prostate no ayekase am ye de pipe akwakotum yesi e friend catheter Tabita Clinic se bra na ne yebeto nchia ne nche se eduro ho diabetes no de ne say type 2 and say type 1 baby aduro bia Tabita Clinic se bra na ye ne yemeto nchia ne nche se eduro ho no mo ye wo Sofly alignment no a wo fru Sofly interchange no a wo de wani eche patase no opposite alignment no no a otu wani ehwe ni faso sa no a obo sabro self bi esi wo no mo eho na Tabita Clinic ye wo odu wani kire enkran ya madina so be hu yen na takwa ne takrade no nyina ye ho no ma ye somwo ene ani nkomo wa homa iso 0260196219 260196219 na yenyo so abuso emfa kase de nko na yento aso nko maame no Daughters of Glorious Jesus wonuma atena ye wo mo ekrese he agiso wo ena betete wonum ntam wo mu firi ball nyom enye na mekai se 1998 ya Ghana ne ye bo African Cup bia ne wo mo nyum ye di hyem ye di nkunim ye di ko de kese Black Stars ya to atena go na ye bosesa na odon ya dum Emma wadi afi baako aka eyeye maame eye Cynthia ho Cynthia enda odi afi baako aka ne mfie ho a waba benya eye 50 years nti odon fa ya dum a eye kwasia da ebei ekine memene na de chie kwasie ye nyina ye hia ewo Oasis of Love ye papa Dako Farms na sorry ewo Ahonjo Atenga Junction ho no mo a na ye de aseda kese ama obade wo mpemprenso a wadi ye maame nom Daughters of Glorious Jesus ababedru na anopa mo besra yen ewo Sompa FM ne Sompa TV so ena omo che se omo de agiso wo ena betete wo no ntam so ebi ma ya dwemu da san se ye start ye ne awade wa pam se ye be kura ko mampo ena ya todum ama obi anya oji a we are ever ready so be ma ya hoode ne nko ade a because ye calling no ma de ba ko Daughters ye dream pa ba ko pa no se na ye sua no ne ye kan ye se ye banyim nyina ne ye tonwum aba ni nyina be baba de ye twempa ne se ye bobo mrewa na yakko program ke se ye be friend so Daughters of Glorious Jesus me be pie ne ye mrewa ne kita poma ye train sa time ye ni se yakko program na be eno na me sister mo aka no ye edumre bi ne ye susane e bom pai ye ka chere de se brade ye srew ye de ye nyini krampa ye pesi ye kra poma ne de tonyo na me gidi ye said ne ye kan ye no onyame so ama na edem because ye ni but still no erade de ye Abza fonti way aye ma minimal Daughters of Glorious Jesus and ye ti wo no nka no Nyankopon e de afeba ko aka eye Cynthia mfie ho nya 50 years anyame ye hira wo no still ye omo ho fe still ya omo ho akono still ya omo ye babu no mu gina so enti Nyankopon ya adoma ye nyina ye hia ewo Oasis of Love ye Ahonjo Atenga Junction hono a ye papa Dako Farms na sori ho ene ye kwakohia ne de aseda ama Awurade ye gira we so na wie nsemo ye boabo no de besom no ye de mo asini asori ama eye sompa nkomo ene de eye menstrual hygiene nkomo no oba bedi okay matisi ye so akwakototo dross nyina e de aba ode ba be chechre ma ya no boss sisi head ya e mana de ni bigum mo yenko me did ya abo amalibi abogawie me ne o say ya aboaje fosu yes dear you are looking sweet baby I like the combination and then kwa majority and prana na Jeff